kwatu abaya se kufu ado se abrefo mo na mo de mo kokuru muti mo pa mo ntoma ya mo de mo amon aha from since you follow on my Ghana no okwawe ye nyeda aya kwa abiri east kufu ado baya ya hunu kwan bia omaye but ebe kwa imbi omo se aye kwan no so yenye na ye ko so abom penifo ne nka ye se omunim de ya omonyama emo mmaye nkasa omo wo kwan so omaye akakakra by 2 weeks time there nyame ya adoma am se abusia Kenyase-Bosore emre bi atwemu na wo makwan omo de omo nsegu omo ti atia mu frem panyimfo nso na ogifo bi ani baabia abusia na nya asem ketwa temamufo nsem a na omo kan se omo kwan ne so no efiri se obo ade ebo soro ne asase obi biara mfa akota enwu kwan ne so da se ye kwan ne de no pre ya bre o kwan so pai because efiri mre santra me me fi ya me de Bosore kwan ne de se asay me kai mre bi obi nim na ye bet me nim kwan fa so ba ya se wo ha obi jaye so that the free one say bia ye gu kwan na bi sa de ya bi the free Bosore ko sa man e kwan na tutu aye basa the Bosore na free it me America sanity and I just see as you so mapa so mo ye so they say e so mapa so mo ye kama me kan say na MPP e wo so no ono mo start ya na so mo ye say fa o ma free so ba so no mu so mo ye ti me hu ni say me mbom de bi say e bi at the time on MPP te so before the contract no e da mo ye ti mu so mo ye ti e bon ba ye say o metima ya yi na ko bi ya da ba ma ye no ne ade ya na temamufo esuan no musuo na ne kyese emfuturo pa wo be fa kwan we so a ebebɔ no na nya asem ketwa aha enso so ye baabi a ufri airport runabout etwam ade akɔ adwura mampon yeji ehimfa baabi a yenya ya no aduane die no ekwan we etimi de wokɔ nanso na asumfuturo na sensuo tokra de na kyese abusia ntokro atutu wɔ kwan ne so no na kyese na asefempa nanso enne saa de no ya ba wieye ekwan no ana mpanyimfo ede wo mani a kyerɛ so asesia de abusia anigye aba nanso ebi mu nsɛm a mo kan sɛ asesia his excellency John Dramani Mahama na nkofo ede abasobode no ema no amafo ochiem abasobode ne de nya ne de akora na project no ya ade a ada ho dadadadada ebi mu nso kyerɛ a ɔbaaye no na ɔde lucky bi aba abusia yi yenkwane ne temamufo ne bi enkwa twetwe nkomo kwan ne de ye won say yani omo busu eba na ade a omo de ma contracts long term contracts since MPP amamu no na omo break e de nya ni tie say omo ka say omo koye baby nti omo wi a omo busu ye de de nti omo wo sama ya omo ba Bosore nti de America ne say abanya wa ba so yin say de wono de ma contract na wono wa betu say da so no ade bia kufo ado aye biara onsom bi na oman no ni yie mu ana yepe yempe chisaye say we ya MPP abaye ade we na we free aban mu na wo aba wa stop ni na de ncha ye to aba na ni na ne say Ghana yepe ni yie aha ye ba kufo dia so no so aba onso project biara kufo ado ye ya went na ewie ba ku bi wo ye kwan no so no wo kwa adwuma kase a na nka oye hospital bi wo ho na nka bebua pa ajana 111 no but eno so aka enti ya hwese ekwan no mu ye wi a na nka papa no watu aso ama ye na nka bibia ye kama na adwuma so aba adwuma titu bia ni ha so wo hwe a graduate but say ye for so ye de ye ade de ta adwuma enti say eno no obetimi de aso ya asene a ye ne beje on nye adwuma ma ye kakra na ye wo no obetimi a maintain no ama ye timi aye adwuma kama ene beje pa de ye hwe o ma pimfo no ensem no abusia temamufo suye temamufo chejajo wona na wonam kwan wesu ko won fie mu dane dan nyina esu frem panyifo nanso se wo hwese de kwan yi etwaguo ya wankasa wobedi ho adanse sese si ade won su fre yi eya bamu anesa woni bi papa bia no opese ni kro no e developing ejiro Bosore nye ekro e wa chibet ekwan ntiema e horma kwa akoye ekrase but the ready say de omo gu kwan no aka say omo gu awi anesa e asda na me urade na ye ko so abom penifo ne nka ye say omo nim de ya omo nyama e mo mma ye nkasa because enipa bia no say o hye na bufu a oka ade asama ehun ya say oka enti say omo eye no wa no omo gu so a enye omo konkrase no
na emboa magana enti emfamaye hawa ye ko mu die bebre wo ho na yale ye ne ya trafie kakra ti ye trafie kakra na ye hoto ye ne ane ya sanya ba e na mu futuro ni ache me kra se me mfiri a mfiri manso ene ya beto ye brot wo sa man ho no enti ya ni free man so ba ha na mokra ye nya 24 years ni nyina na ekwan ni nya kwan ne da so ye mfuturo se ya ya kwato aba ya se kufu ado se kwa brefo mo na mo de mo kokuru muti mo pa mo ntoma ya mo pa mo ndai wasa kansa unfortunately asa satam na kufu ado mo wo na wo mo ba be dwiri suma ya so mo ba beye enti ni ya de awura che na mekora bibia nya me ya se agenda wan na wo si no hospital ai tingu esi mai na nka ne ye de nyame asepa otimi wie nka ne ye pepa ekwan a na anidaso bi anim ekwan a na wona eti he kase fi se onyankopɔ bɔɔso ni asase ɔmo hunsunsanso papa bia wɔ kwan ne so da no ene ase asem papa asi ama wo makoma ya ato wonyem nanso obi biara ebusa se eye hwan ene ye saade we abasobode no aso eye his excellency John Dramani Mahama ene ye ne dia anase eye aban dada etwa mu his excellency Nanado Dankwa Ekufuado ono ana wosa abasobode no ekoma no ana eno ana sisi atemamufu e wa ha eguso omu bisa ebi mu se omu de o madwini mu no omu hu ni se na wo hodada ansa na ye beto aba ayi obi foforo ebi mu so chire mu dia omu de omu mfa ho ne ba bia eya ade papa ni firi ba o de omu ni ma ne sesesi a o makoma eto omu yem beba joya kwano emfuturo kunye ekwano susha anwaka no so nam so a edikikiki ya na yeshuro ntene ka na ebo nsa ho a na yeshuro ekwano shadodo kwano de nyame ne mekura ni yesha ese ko mu bie omo te so bebere ana nsuo na mena no kura no so ehu nsuo amna na ese nka omo ye bridge no kese fi nsuo na nam ha no enye nsuketwa na ese nka omo ye bridge no kese makwano mo bra kwan makwano ye fi sanwaka na ba no doso ena kas ni bonsa ho a ensem bebere ehu pa ti wo ba fro kakra na ka ni anwaka na wusu bu fa ba ya hunu kwa bia omaye ba te be kwa imbi omo se aye kwan no so yenye aha ekwano yenye nti obaye no no abaye kwa sana mama baye no abaye ba media mate ne se omo se atua ka to ho dadaada sana media mate no so omo tua kwa na to ho dadaada nti afi na omo yi ma ayi akufa do atua skana ama ba bia omo ye kwa media sana mate no aha timi nkyere se ada sama Mahama na ebeye ana se we na ba media mate ne se ekufa do atua skana ye ato ho a omo ye kwa akufo do de wonu na ye kwan no na aban bia ba o ye je otimi ye na ho ndi beduru no na se osole a na sa ban fuforo so ba ono so ba bosom na ono so ire ono so atoa so ade akoko bie won tima ye wie so a fuforo so ba na ono so bosom na ono so ye ade akodu bebi ye se wo ye de odiduru na akufo do de wa ya de de obaye no wa ya de da bi ono da ya akufo do ko so tie ho ka wie otie ho ka wie be contractor for na ire na say o man ye o ti ase da akufo do de ma mo fa so go ire embo no bebre wo ye bi o na ye kwan no be ne tama so na ye ire ye to tie no na o so akoda ka wada seto ho a ni say kota de o ba ye o ye no de ababoa ye because de o ma ye no ye ko ho elodu ko ho no mo ye hu say o mo wo kwan so o ma ye akakakra by 2 weeks time there Kenyase-Bosore timemufo achen emfie bebre senka omubehu sa ni jiwe timemufo yi omonsem omo kan se no omu na nwene se omo beda asore dakro na chese omakwan yi anampanyufo de omani a kyerso a omo yi sesi ade omani agiye ebimu akoma to wonyem dodoɔ na so ese omo de enye kwan ne keke omo de omani edi mpanyufo achi ahwese de biara bɔhye no omo be make sure so omo bedi so enkoye bɔhye keke ɔkyena wo ba wo se wo di ne beba omo de omani bedi akira ahwese na wo de beba na emum onkofa si emfama sesi ade omo nsem omo kan se we de eye beginning omo hwe se mpanyufo beye no matter akoso aye na se de beye a omanyi ebeba beye oman pa Bosore powers Bosore before na me eduma
So yeah, kwane de nya de a ebeboa yesi omo aye edwumakase aboa so enem mantem baby nso maye nanso yen kwa ye de omotwa abo ebensa na sese cars ukọ 1212 na o tire sai etwiwi o tire mo no pa abo akoto na ya enche boza sai boza car fort sa besa be edwuba all right nso di na so bukọ ko fitafo besa nyehwe kwa pa emfru uye edwuma pa nso nyehwe emfru we dey kese na ke yesese ka ban batumare etwere na behwe kwan no omo so omo ye de na nso still ye hu ohwe na nko motumi ato aso kama na nso eyen fa won di kakra so that's ya wuce yesi ade omo ye kwan no na me hawo e ha me pan ni se ye pragya fo ye adwuma wa ha no ye nya dabre ko gina filling station a omo se ye nko ha ko be gina kwan no ho a omo se ye nko ha enti ye bompa ye ne ye sere se omo ma ba bia enso e be gina e betima fa bo story fo ni samanfo atimi aye den akọ kwan so boko we say de kwan no de o mai bibia ma ye kama ye da o ma se o mo koso a mo mani mra bo so de kwan so because nipa wo inside a da bia aho kire transport ho aho kire nko a nti o mo e boae